Asantemanso TV. Yesomo sompa. Woo na yansie wi a opon ba kra so won faso e chen wo ayiyo amamre kwan ba ko a akanfo e faso adija wonom adofo a wowo no ekwan na ye hwese de ye ayie na esono se de ye obrempon wo hene ohema bi ayie anya wo se de ye sabio obia ka bia nso ayie ena yede ma ba piem e wo Sekyedumasehene elka asante mantem nkro no bi ho na Sekyedumasehene ehene nana Antwi bosia ko a odi ade mfrinhia empino no afempino no emu na free mu afempino ni aduonu ba akumu no afei ana abusuane na nanom nyina agye atom se wo ye na ayie ama afri honom wasie na nadada afei ena yeye na ayie enne aye obanim bosome no da etoso aduonu enso yawada na shama me da fo wo kan ho YouTube, Facebook, TikTok no like ndwumade shama fofo nwe bia renche bia comment section wo bia na wa subscribe ye ndwumade no so de amaye ene amamre ne amanye bia efa obrempon waye ho no ene de eba abesom nti ya besrew se hwe ye ndwumade ye amay bibi bia me fi ndwumade mu nyina no so no ya hyebo se de ne nyina esom kana ko kabana Santimaso professional photo studio shiva yemim akasanim and above still complex limited ene yaso yasne me de ndwumade ye som sweetie na dankwa me ana me som ndwumade nyina kan ho ne ensom sompa ayiyo mo no ye hunu sa brafo edi dwumatetru ewo mo pa ondwumade a wodie no ene sei enya brafo ni bi wa ye ne wo mo eni enkomo na na pombo ko de ye nananu adaroma boko ye da nyankopon ase abrafo ya na mama ade tuntum a mo de kam wonemu yi adai entia adaroma de entia do ba ha ne sei de entia do ba ha ne sei yewura Antwi bosia ko okọ ne nsa manchire no enne ye gya no kwan kura ne anum na chisikasa ase ye kai yewura ne ye gya na chisikasa anum de kira kwan kura ne ye ni breda ti twase ye manipa hu se ani bre wom se bi ye motuntum kwa obebo tuntum no na brichi abo na bibia si yewura na Antwi bosia ko ninti na no pa wie yi ya bo brisia ye de eti ha ye wen ni aboban kama se de se ne fata amamre ni amane ye kwan so pepe yenim sa brafo de mo ena mo hwe se dwumade bia ye bia amamre mu no me beka se mo ni aposifo a mo na mo hwe ama bibia etime aye kama na mo bambo enwuma mu no aya na epimutime ehamo ema amamre ni amane bi wono man se samo yakora mutime ni obitime hyemo ma mo ye na odawo meburu odawo meson enya nhye adwuma na mum amamra ni amane se be ye de niema betutu yie amani panyina hu se bibia da ne kwan so ye wo hasa abambofo enka tete ho na se bi ye ni police ye ni soja no ye ne ebona nanom ho ban ye ne hwede yie tu yie sabi ye bo ban ye hwe yie no na ye hwe enisuo ni ye hwe honhom sumu disabi eburu se honhom no obi di o ha obi ba obi di amane bi ba na esia no kwan saa na honam fam nso obi be disabi nyambranse mo a esesi esi no kwan na ebo ewura ho ban wede wada mama sam we a me pese me bisai ya sem bi a ma dwene ho a che na me pese me bisao aya na modwumadie mu ebi motai eka se bio fa chemi o manfansa kama no amontime nye nukura bi wom sa odawo meburu odawo meson enye nsa ne edidi edwuma se brobu mi ame no ka se mi no monsanda enso mi di mi dwuma se de se ne fata se bi eburu unya kura se kan no se brani dia wo hu se bibia wura wo ni padua no ase bi eburu udi di dwuma no sa na tie etututu onso eba na brempon yi a edi dwuma wanso ewo mo pa na etututu onde yenim sanka moto hwenwie mu na esidan na ebi motumi etutu efiti se mani free dia me ba na nanom adwumadi ase nyina no minti bi da se mo atutu ama abo obi esidan na eya kwamia se dia yetimi atutu na nanom dwumadi ase mebo bie odawo meburu odawo meson enye sa na amamre ni amane tie ansana tutuni batutuo no yo obi a oye tutuni ankasa yemfa obi a mfiri baabi se wo mra matutuo
wabra onye tutuni bia no atutu amana kanipada bisa mamra ni amane no obia wode oye wo dwumadie mu enti sabia buru sabia son se bibi sa sia na ye ni da ho bone tisanetie nana ye no ewie kra ni afa nana no mo no ye mfa aya afutusam ema emabunu yamamani yamane ka me ese ye yatoto na se nansen ubetu mabunu no funi yamamani yamane bekoso akura mu se de nananom de maye na no kwasam ne se metu obiafo amamra ni amane ya ade a sabi mpradua san ye nananom na akura mu abeduru ye mbrei so ti o se nchirima eba nsusua no mu kura mu sebe ya asante amamra ni amane ne betumi agina na agina kosi se bore beba befa obibia akọ etimi tumnua no mrantia ne maba wankete esi afo se omuni amamra ni amane achi na ehu hia pa ma asante sem no se bie buru yentoto nase meda wase papa yansia da se pa Yeguswa ewo Sekyedumasehene yade na Antwi bosia ko a wotoso odikan na yiyon ehhehye so ede ama na eso afenam eso afempenu ne mu pe na ofrim afempenu ne aduonu baako no emu eno ntin wo bu nkompa na wosese dia na kyese na edi ade se Sekyedumasehene friendship aduonu baako ena na edane etoye na ene dey afempenu ne aduonu no mu ene yawada eyo benim bosume da etoso aduonu asun yie yade na ayo ehhehye so no wahene ayo ehhehye nyina sine naso wafro pakan kama na waresa mamre ne amane safata bia yade ku akwan mu nana Antwi bosia ko a otoso mienu Sekyedumasehene nana so afana mu so afempenu ne aduonu miensa no emu akaka kra bi na kyesana na anya friendship mienu Sekyedumasehene ana de yiyo hye nyina asine naso afo apakan kama na ya gen ababa fa na ya de no akọ ayiyo no asie amamre amane afata obrempoyie ana ene de ya de ehhehye so no ohwe na nana mafade a wo mo afa na nyina ekire se ano kwasam se asanteman ene yeni ada kokọ wa mo pa ene abeseno pa ene nananom ahwie efise nana odidi ma wanum abidie nana waya no fokasi amansa nyina nom anobie nana wo hwese de kuro manyie ni wo mahie nyina waya de ma wo mene nana edane ato ye wan ene ye beso afra no wan po ene Sekyedumasehene ama esu omuni so ebedu nanim ajabi wajabi tiase de Canada da janko ye ene de Sekyedumasehene wonom ani abre papa nanso sranya kopon na nanom arato wo wonom won se obacheche wonom nyina re na asanteman nyina so ye ne atokokọ wa mu no na nonom abacheche ye nyina ye so are efisa de to wani a enya wo na wuyi ene dia na nanom akwakọtena yiyo asie wotena sem na waje aracheche nsam afi adofo ne ajamfo a aba ne nyina enchen na afe no bia de aye arachecha abato arahon sam akokro na nanom ahye wonom adense wonom aka won se ye tutu anamo kakra nya kwa pie mu na wo pia ya de ayiyo no hyehyehye so kama ayiyo he koso wo Sekyedumasehene ayimfena ni mu pe wo wonim Sekyedumasehene no ayimfena ni mu pe na ya de ayiyo no hyehyehye so eno ntana ba biara wo na sa kwan ewo mu na betimi nko ade a obaba na obeka nananom ho na wabecham nananom na nananom so akoma etimi ato wonom eye makacho se ya santema so TV dia mamre ne yamane atetu afa ya santema ho no eno ana mpembia no ye hwe so ye de ne nyina ebesomo sompa kan ya hwan YouTube Facebook TikTok de etwaguo de akoso ene ne nyina wo hye abo asantema so TV nana edi asafa hunu sanana ani abre abakwasam atrayense Sekyedumasehene
for Antwi every Sumeja Asante so na ya hwete brand mu enya na achichi kra na no mu a wachichire aya Sekyedumasehene ekro ema wonu mo no akasa bi aba wonu mo ntam ama na awose wotimi atu na ya hwe abusu amfum so wonu mo ya adua na afo anontena atutu no aya ebinom ya na mribu afo oni ni nua ba ya fa no ti wa jankroma ane akofo ba ahanso ana edi wana ya wadi so betu omanim ade wa mo ekopie aya etifi afam na wana mo enkro yemu no wadi kan akwasia asache aban amori ni ya anadai enkransa aya anadai enkransa na wana mo asache no na Têars no wasabra no awabre ma miti wa jankuma ne no wankola miensa wana mo din aye akasraman ana mani enu ba ma ba ko na mani enu miensa mani ya danowa ana afrahema danowa awari wo wenchi awo ana na sofo nyina ana ne nyina wada so atia achre ana na meriku afonso ne na chirifo atwa akwanso akopie mo tachima ikantai awo ana wona so sia ye ana wona mo nia wadi wona ani ko aswa ya no safanyene ana no enkwansa yene ana oya no safanyene adi wura kesene propo na shana se
Nana Osei Chichi Ekoso Yatwa. Nana Chelsea Nikuro. Nana Abebio. Mamina Akaba. Nana Ingatona Sidikro. Nadbagadu. Nana Sekyedumasehene. Nana Fate Ahine. Nana Têars.
bia no bi wo ka ni mo ani die kwa so munyi bi mra canopies no se bi wo ha mo bi e wa kire ka ho e ma ya yesremo da bra tsuye e wa Sekyedumasehene ayi asia anokwa nana afadie ani emponanim pra entrese bridge kasia apopa nana ani akwa power one my reaction efise one of the sia babo ana afri atoi anotina nana ma efi achichi ni bentaya nyina Facebook, TikTok, YouTube, email, asantemanso1@gmail.com.
Times are changing. Ghana mine, Mabusia penny me swansen pananam. Canina near the TMO rim near Sidan we are not so much one so Adani Adeswa. And Nedie, Adabov Company, was Santi Memu, Abedumie. I'm a dance so boy I am re. And chance I would draw a papa. I would do good dance so mad dine home. Ebi de say, long span self lock, IBR, housing standard, Erotiles and shingles, steel trusses and woodworks, roofing sheets, squares, a fay, roofing nails. Nina, a dime Oniama, Adabov Company, at the Abebwaye, your office Ankasa, ewo ehwea overseas junction. And a baby adwumakwe factory Ankasa wono, eye infensia, ye ben moba asoro no. E ma remfi say when him before wo mo de sanchensi ebe gu down so e de amawo. Empo se wuni obi a. Ubetimi afrey e wo 0245385109. Adabov Company Limited. Say ye dan so body a ene ye na wo mo eye osimpitimpirimpi. Asantemaso TV. Yes, so Mosompa.